body hintano no ne pa hontoma. DL News. Yamamo akwapa afi tumirikande share yen ewo Facebook na afi YouTube na kasebo no yemfa emunchiremu emfa ensem yen sha kasebo na se emfamfiri o my Ghana police akache mechira Ghana police service for eden krata aba mountain echiremu sem wanom ensa kan wura bia na aba fonten tan so Facebook ni video enam so a oba ono nete se ne yere wato ahye ne so edwa ne hontuma se wa na ode aba ekita ne nsem ebro obayi saa obayi tietiem nanso na onyogefo ewo bema yifie no no wo ofanko ewo ga east mensenem ewo nkran pompone mantemu na enkrata Ghana Police Service for edeba bontena ene no Criminal Investigations Department ye 20 year kan say CID ye ma me pani pa ye Chief Inspector Bridget eye abanawo ede ensem ba monten eye na brandei na CID emperifo chirim sem owura ya omonsa kane ne den eden John Odate Lamte na mokofa no endrada na ye dwara mokofa no ewo ne fie efiri sabe ya tomani mu a untumi mfam na mfa nhye nsem emfa ho de wo yire de ayewo se wadi watem se wafo wachimpa untumi mfam na mfa nhye nsem emmo obadeja embro na bontensa Ghana mra echi na posifo chirim se emra mbo wura fia no mokwache kracha ne den ede John Odate Lamte no na ne hunipa mienu aye ono a Odate Lamte ne nuanom no omo ba ko di Grace Kushi Lamte ena Louis Odate Lamte womo ye madwen se ababa wa obo ne ho moden etwa mfoni efa saa anyinamansa ma John Odate Lamte tu ye e wo fia no mode ba montene no ne nuanom no kwoto hye no so kwankwa papa ne sum sa de o maye no wono mapa ne nua be ma ho ntoma mananim guase aba fie nti wono mo mpene na apoifo che no modern akutucha jaba ya mekesere mo modern afa ba bi di na kwahye ahoba monsem ayire de ma ba wa odi video no e ba montene so na apoifo che kire mu sei emram kopie mu e wo John Odate Lamte wadi amlanyamla nsem ne fie no na ne yira osibram no egu nanim ase esan so bo na deja no na oni fie honom na mo gusu yehwehwemu ahwe bia baba weiwo no makofa no na hoba monsem atumi ayire etiamanom na Ghana Police Service kire mu sei yamfa to Ghana fuani mu sei wombekwa so agiban aboban sabe ya nipa hodo a itete omfa hode so ma Ghana mu no obetuma twitwa age onom na mra ablantia ne dende John Odate Lamte ebo ne ye no eni sei ne twaguye e wo fie honom Bro, I don't like what this recording. For real. DLFM, this man has to be arrested for real. Every day. Charlie, this man has to be arrested for real. Every day. Enti deda ya etwagu ye ni nyina da eye John Odate Lamte a odi teacher ofie atwe aba mfia pa mienu ba kukura ne nsa benkum ba kukura ne mfa
ene wa bɔ ne yira deja sabi mpo konfa pieto mpo nhye no pint mpo bi nhye ne yiri ene wa bɔ no wɔ fam hɔ saa yame adom apost fo nsa ka no na me mpa bɔ ne senka wedie we me yemfa ne ntum yen stretch no fa ne to table so mema mienu ba ku nso ha ba ku nso ane yentwe ne mu ne yemfa makomfa nsra na chi ne yenwu ne mammo na deja ne yemmo ne masa beye 100 ye wi ne yenya no nko free mo bi amfa ne nkotum na nka kire din ne yakɔ yanim ana sika wa fa manka ne yi kiabu ne wi ne yasade natum o da bi ma mfa ne ntum mo de mo stretch no na mo na deja na ne bolo ne na bonten se ono on fera de enti no ogu ne yira ni mu asesa na mo ne ma beye 100 oh mo de mako miss one fa na chi a ma tunsu aguso ye bone na pa ne adunsu aguso ye pa na chi wi ne ye ja no onko free next time onye biu asense hunu ne ya ginsemu wo Ghana oba waware no abo na deja sa egu ne masa why ya semo sesi Ghana ma ne ye nko a Charlie you need to mintra kebe biu telling you we are defending who sisi na otamade di boati ma Ghana for ne mra Facebook no na video na da so na edited one you see ya kata se be ye oba na deja no emma bontintra gwa bo ba ne hu nyina deja se hwe nhye no oba yi nhye hwe kwatere kwa ene wo bo no ma ne ye mienu ba ko kura ne nifa na ba ko kura ne benkum ye no ne se na me wo mayim no it's so sad se ne ma se ikoso wo mamu na krachi we de mesre CID foi yesra mo ada bia be patwa mo mpene mo man kwadam se man so mba na ya adwuma mo invite me amebo ma na mamo se muntumi mo invite me ni kofi ba be ye ne ho adwuma pa next time okra de we pin ho na Kwadwo tie nipa na na oye video na o se every day kasa ya ade bia wo ye na oba no so menim de enti a be ma bu se na da so tifie ho ei be ma no hwe ben pa na hwe wa kire so anti na wo nko Chawai, mo fo mo kwani agrosa o. Omusura wa wijaye, so ma kwa wa ye no mo gyan na bi musuro. O kan wa say na me ma no wo ma tra no nkun. Oya se me wari ama me ma. Okun wa wie akofa oba fofora betete wo ma ka ho ama wo. E kina hwe de wa pin ho. Dwane fira wade no na kɔ. Emfa nkwa ni agrosa. Ei, ana na mo ye yesa. Medwa pa o, sika. Medwa pa. Kra kire nsanka minya na ho. Wanyade. Yento akase bo no medwa too much. Yento aso. Yentoa kasiabone so na delivery cargo car eno ne registration number GT 3029-14 de awakotua fa ye pragia bi so anipa mienu ana omutim de omaprapra mu adin ye papa ewa Greek Nhyiraba junction no ewa kwada so municipality nim ewa Santimantemu na ye pragia yi ne registration number M-25-AW 9741 ana chese nipa mienu ana na etim dwadi ni baako ana de na ono so ana etwi pragia no omo mienu na omutima aka itwi form so ase de omaprapra emu adin ye papa na wo hwa eye report ebeto dwa ne chem se na ya de pragia wadu ba bia wo kɔ no awabomodin agina se nipa na otimu ne nkobetimi esi ne se na ebe ye ono so bekɔ aka go kai nso de lose ye break obo omodi abetwi de fa nipa mienu so se omaprapra mu adin na ye kwaku ba ana chese ohun ne ekoso ewo honom na oni di amani boni ye samofo ibuatin etwetwe nkomo no di nsem sei editudwa agreko maase emsemre kakrani na me report accident bi maamo ewo udi free agri junction la sabo esani abago maase ne nsuo mu hono ebra na pragia bi afama mi bi a ofiri adwuma wapon adwuma wo ba fie na private car bi nsuso abranti bi a wo yefitani a wakono ne nsambora omo wani die mu a woni bi kum omo wo nsuo mu ha oba otra nsuo no ba wo yese de oba go maase kro ni mu no Roma dan kasie bi esi ofiri agri junction ba won sabo nkum so no ne yesenya nti yese cargo car a omuye delivery door to door yi bi enso akotwia fa pragia bi so ebra pragia no ababa bi a odi dwa wakofa ne mo ne maku nti wabe pake nchen ho a wo bi na cargo car na abe bo pragia ni mama isi a me no kase de ge no e unconscious a na koto Roman Catholic Hospital wo a prince in Tubet ho sisi a na guy na no wo hye yellow na etwi pragia na wo ti pragia ni na yes ano na ayese o kasa no ho a wote but ontimi nkasa nti ma wo mo ndi nso ogu nso kakra ma yede no hospital nti yede no hospital ndi asatena de umzi se de kasa na ba DLFM 106.9 eni ya wuti ye eye kwaku ba ono ana ye dancefo hu ne ekoso ewa Greek Nhyiraba junction ho
na manibo yen sem chironi eya Samuel Foyibuatin ana de besom yen yanto akasebo no so ne nyina mu ewo oman Ghana sikase mu na Ghana mampani mechira president John Dramani Mahama edensem atodwa echire mu sei ade abaako a opese oboa na oman Ghana yesidi no enya ahode gya na so ne bo ho ban na ne sei anka beboa na wono ma kyerɛkyerɛ Ghana man mu nyina ene me ahodo nkura kase ne nkuma ne nkurase nyina na obi ahu kwan ahodo a Ghana sikasem ete titiriu efa ya Ghana sidi no eye note 1 no se be ya nipa betumadi nini na yenya ne basabasa na ema omanyika eno wachi nso Ghana fo benya nimdia pa afa ye sidi ni sade ete se be ya obi entumi nya obi frakadam enkotwa sika bi a enya Ghana sidi no mfa bedada obi mekire fake money bi no mfa mu nipa emfa so Ghana mampani John Dramani Mahama ene sam de tudwa mram oman Ghana ye sika edin finhia de osia mekire 60 years a Ghana sidi enyam ewo international currency conference dwumadi atodwa ewo ne nkabopre mantemu ebradai ene Ghana mampani echire mi sem osra Ghana foi ye mo ye homodin ye pass sidi no ye bedi ani kotua we se bedi achire edu baabi ebi traffic edegum ye me ye ni eni achire efisi ye mo ne nkuntabuo nya adwuma mapa ne ye nyina mo ne Ghana sidi no enya hoden ne nya ne naso Ghana mampani echire mi sem odi adesra edeto oman Ghana yesika krabia kubatan Eye Bank of Ghana say, "Wama madi yenye nkyerɛkyerɛ emfa nkɔ schools ahodoɔ mu. Edwam ɛna afei nso drivers ne nyinaa nso wɔn nkɔ eye bus terminals ahodoɔ. Enkɔ kyerɛkyerɛ. Aba fontenten so nyinaa. Enkura kɛse ne nkumam ne yɛmwa sɛ bɛyɛ yɛsi de no. Yɛbɛtumi abɔ ho ban na yɛde ne ni. Ghana man pani kyerɛm sɛ yɛne sɛ bɛboa paa ne fi sɛ Ghana si de no yɛne ayɛ dea. Yɛbɔ ho ban yɛbɛboa na Ghana sikasɛm ɛtumi akɔnkane ɛwɔ manyim. I therefore urge the Bank of Ghana to strengthen nationwide public education in 3 critical areas. The first is promoting the use of the cedi in all domestic transactions. Using the national currency strengthens economic stability and reduces unnecessary exposure to exchange rate volatility. The second is improving currency handling practices. Poor handling practices increase printing costs, shorten the life of the currency notes in circulation, DLFM and undermine currency 106.9. integrity. We must promote respect, proper storage, and responsible use of the Ghanaian cedi. And the third is enhancing financial literacy. An informed citizenry is better able to prevent fraud, demand accountability, and bolster the financial ecosystem. So public education must extend to schools, to the markets, to transport unions, to digital platforms, and especially to rural communities. Enuachi ena Ghana mampani John Dramani Mahama kasemu ena wada ensebadi se na ban ba yi wonu mugusu bu adwumaden ekonkoden ebo oman Ghana esiri ne ho ban in fact ekonka ne pam o kire mi se wonum emfa sika emfa ngura to pressa ban omu ni sika basa nti ene ama Ghana esiri no enya hode gya ne naso a ekonkoden ye panti oman ye nta echi no beboa pa Ghana esiri no ahoden ne nkafoforo asan abamu biu se oman. Business sentiments, consumer surveys, and investment outlook reports all indicate a steady recovery of our economy. Our development partners, the financial markets, and the global rating agencies have acknowledged these reforms. And so, these efforts have culminated in a significant sign of credibility. Ghana's sovereign rating by S&P was upgraded recently from CCC+/C to B- with a stable outlook on 7th November 2025. And that is why I give credit to our finance ministry and our central bank, the Bank of Ghana. Ladies and gentlemen, this is an affirmation that our fundamentals are strengthening and that we're on a clear path of recovery. These gains must be protected, consolidated, and expanded through policy discipline and institutional coherence. Ghana mampani John Dramani Mahama de ne kasa ebe wieye no ena wo kire mu aban ba yi ogusu gba dwumaden etai oman Ghana yesika korabia kubatan Bank of Ghana chi eba dwumaden ti aban emfa ne nsa enkowuregura Bank of Ghana dwumadie mu da obejai Bank of Ghana mpanifo ya omadwuma sai sika korabia no mo aboa sebe yebebo na Ghana sikasem etimi akwananimu. This is an affirmation that our fundamentals are strengthening and that we're on a clear path of recovery. These gains must be protected, consolidated, and expanded through policy discipline and institutional coherence.
A core principle of effective economic management is an independent, credible, and professionally insulated central bank. And so let me state unequivocally that the government of Ghana is firmly committed to safeguarding the independence of the Bank of Ghana. A strong and autonomous central bank is essential for anchoring inflation expectations, for maintaining exchange rate stability, for enhancing investor and market confidence, and ensuring long-term policy credibility. Any awoti ye a Ghana mampeni, John Dramani Mahama. Na ne kwakura mu no eno my Ghana penny no ena dey sika krabia kubatan. Metre Bank of Ghana governor ne den the Dr. Johnson. Esiama e den sem to judge media na say chire mu sem. Ghana city no eye ne ye sika enti ye nyina ye moe ne ye mo ho ban dwade ne yi. Enkofa ngo ensresa Ghana city ho enko sentete no emmoamoa ne sese bia de a wo mpɛ nkoto ntwene ba bi nse ne kwa. Ye nyina ye ho ebomade boy ho ebo city ne ho ban dia. Ebedi mfinhye aduose ye de ne bebo na Ghana city no. The robust agenda reflects this breadth, and it reminds us that currency management today sits at the intersection of many disciplines, each contributing to the stability and trust that the nation's money must uphold. So let me express my appreciation to currency research, to our domestic and international partners, and to every participant who has traveled from far and near to join us. Your presence enriches the conversation and broadens the possibilities for collaboration. The city belongs to all of us, colleagues. It carries our confidence, our efforts, and our belief in the future of this country. I encourage you all to engage fully, share generously in the discussions, and help shape the vision of what the next 60 years of the city should and must look like. My hope is that every Ghanaian, from the child that is learning to count, the trader that is serving her community, the entrepreneur who is building something new, can all continue to hold the city and with unwavering confidence and with pride. May we always remember that protecting the city is not a task of any one institution. And let me say that again. Protecting the city is not a task of any one institution. It is a shared endeavor that is rooted in our belief in Ghana's future. Your Excellency, I thank you for your attention. Any awote ye ayo penny no ene wada o my Ghana. Isika krabia kubatan Bank of Ghana no ne din e Dr. Johnson Esiama Pandit ena wote nenkan. Yentwa kasebone so na Ministry of Interior ede na wotwe miensa ede aba echemu se obi biara okita akode ye etu a yen register ye no momodin a no fa etu no enfengu ho no mesan se so mu hu se ya de okita etu no ewabra yen register ya ombetwe waso ye baba pan no mu chema sa adwumade we ombehya ase eye opanima abosom ni de edikan ewon fimpi mienu ni aduonunum ni mu ekosi opepon bosom ni de tosu eyedunum ewon fimpi mienu ene aduonu nsia ni se ne be yo mebomodin atimi aboa na etu ototo ahodo ekoso ewon mayi ma chese kunkunkunkum no mbetimi ede aba awie ye kra na ochema sa adwumade we betimi aboa se ne be yatememfo a wo aye etu ekita no on register ye no obetimi enya akwanya no ede akoma wom ewa abra wo nsuro se ye betimi achew no mudi nsemi editudwa wa abra na mo lanche eye Gan Amnesty eye initiative eye Minister for Interior eye Muntaka Mohammed Mubarak ede kokobo ede komo obi biara a wonim na chese eye bosum ye omudi esi wonum som di bebe ye dwumadie yi se obomodia se wo de oye wadwun se etuo na nya de begu wonum na so de be ma wom na so obomodia hu se etuo no ekita wa ya de ombetwe waso ye papa papa esan se sa na ya de omode ban ede atotutu a eno ekoso ewo afasha hodo eno ekoso ewo man besan se wo so obomodia no mo hwe na ewuwo na epra hodo etuo ede ba eye oman ni mu no ombetimi esiano na bra okasa ewo dwumadie na se no obomodia edi nsem say edi etuja. The following measures will accompany the Ghana amnesty: a 6-week amnesty window for voluntary surrender of the illicit arms, which is from the 1st of December to the 15th of January.
suspension of issuing new firearms permits for importation and sales during this amnesty. So those who want to venture into the business and want to have new license, they will have to wait until after this period. Temporary ban on the use of firearms in traditional celebration. And this is something that is so important to us. We've engaged all our regional ministers and we've tasked our regional ministers to get all our regional house of chiefs and our opinion leaders and chiefs to know, whilst this amnesty lasts, it doesn't really matter whether what you have is licensed or not. We just want to silence the gun in this stage. So during funeral, during festivals, all the celebration, we just don't want to see any gun there. And we are putting in very rigorous measures. And we don't want to have any confrontation with any traditional authority. Please bear with us and let us be able to streamline these illicit arms that are in our hands. Many of us will attest to the fact. We all know that it is this gunpowder that we usually use at celebration. Today, at this celebration, you see mob action, you see pistols. In some instances, we even see AK-47 and G3s being bundled DLFM as we are saying that during these 6 weeks, it doesn't really matter whether it is gunpowder, whatever it is. Please bear with us and observe the ban, because we are going to enforce this vigorously and we do not want to have any confrontation with any traditional authority. Ene ya wuti ye Minister for Interior Yebuntaka Mohammed Mubarak. Yanto akase bono so yenyina mu ewasante matenim. Na Ghana for bekaya. Ana no ukwade twam me kire na watwe twam. Ena beto dwase. Ene obo ase ne patem konkura wo de bembe ho no ma ne anwona ntadwen ne nkropi na kekeka ho am. Wono mada ha mache na mote se wo dem akwan. Me wafa se wada ose nana wada no nkwa na ada ho so me nkwa mo se bie ne mehwe wa miepe na o mankasa atu puno ne abam ene ya posifo ene asrafo akoto hye nkonkura ben obo ase so a nyasem kuma na omokwache chinipa beboro beye aha miensa ne adunum ekopie mu awa santimentem patase posifo aka se omokwada afiase na mohwe ade omapin hom na de enti asa na motu enyina ba so ne se Ghana fo baka na nsemu ene beto dwa se Oman Ghana mpenifo amohwe Oman Ghana atenaye eni mpenifo Ghana mampeni John Dramani Mahama apa wonom Metro National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat Eternity eka se 9 months mpenifo eni Oman Ghana posifo na asrafo kopie mu ewo boase nkonkro ho nom kohweye emiamia hodo a galamse tuei ekoso honom omukoduru ho pe ampani ne ampa galamse yi koso am ena mo kire mo se mlante wei munyai fo magudie na mutu ne fisade mu yei etia mra munyai kram ena nipa wo mutu galamsey ebe omode aka kire posifo ena afen so asahwe manga na yatena yeso mpanimfo eka kire wo se na momo ye hwan nom hwe munnim ya na galamsey ne ye nya na na se kire ena ye nchede obi yada mama yaduane ade ena mo kire se ye nya to ndie ne yenkodie mo bo akora be ya dwuma no ena wonom eto hye mpanimfo do mo akwaje ban aboban ewo boase ne potem se be ya galamsey nto bi twa no kwoto hye wonom so ena mpenifo te sabe ka akọ na echa na nseye ekopa ahoden foforo de apa na omukọ omachi ekofa asrafo ene ya posifo kwoto hye nkronkra hodo asabe omudi sa nyamran nsem gwe so kwacheche mema wokromo nyina kogu afiase nanu nne eye okopiem wo boase a wonom eye oboase municipal chief executive ne den ede onimnyamfo eye fotiab apia keni ebon homoden efrey sentwefo nhemu ewo boase eye mensin assembly ho no mam na DLFM nyamoni boni otonkra edi free assentementem esom yen ne din ede brabra kwanten kopie mu bin ena ode esunsanso ahodo abeto abonte mra amkwacheche ade hia ahodo mo boase kogu afiase no ena obomu amane ena mensin krachi ekire mu sen eye formina district chief executive aka oboase municipal eye assembly nanim abomade akopie mu ewo memia ahodo a ade hia mu da afiase no ewo na no ene ma me kase na okire mi se wonum eguso eni assentementem suafo Dr. Frank Amakohene edin kita ho se be beboa na one Ghana mampani John Dramani Mahama akasa na ade hia hodo am wonum tetechi wonum oboase ne potem enipa hodo a monka ho bi wonum kotu fu magudie wonum kohwe obi an penfo beja wonum wonum koye nso a womanko no kwa
omudi nuane koma de shom de fes be boa na mapom den etimi akonkode sem sei etudwa Tuanamo eco business what professor omo ti say ana so dey na so nyame nko ameko mene minua adanse formina honorable Charles ene koye ye situation say dey ti say no ene ye san ba ye na be ya say e wo say ye hu panyin kase say bia ban na appoint ye nyina ye panyin and the regional minister nti wo say ye hu regional minister ni hu anamontu aye betu dia fam nti ne ye regional minister wo ene na akwa kasa Ewrade aduma assembly members a omo emia ni nyina bai Ewrade adomini minua adanse formina and DC etime supply aduane 500 for all the prisons a omo wanted to come a omo ti eto so de nanu a they need various assembly members esapo hu masante mantem so afo yewura Dr. Amoakohene ekoko hu no o mayetu anamon bi anamon na yetu ye no eso abamfa so Ewrade ya aduma next week Ewrade ya aduma yenim say ya asotwe obi a wono no onka ho a yede na ba befra ukwo ho a areho aya asefem omo nka ho yede o ma bafra abefra ni nyina ye sabio ye nuanu bi dede anamona yetu ye no eso abamfa so Ewrade ya aduma next week Ewrade ya aduma yenim say ya asotwe obi a wono no onka ho a yede na ba befra ukwo ho a areho aya asefem omo nka ho yede o ma bafra abefra ni nyina ye sabio ye nuanu bi dede ene menteme ho asa baaye enti ena ma omu nyina ebe front e dia akonya we so asere boaseman asere obi bia ne busuani eho aka ohyemu bia so omo fa nche yen na omma asante mantem esoafo ene ye mampanyini kasa ye ni se bibia atwa to next week dia ye mrantie omo beba beka yensa ne kwakra mu no ena oboase aban ena musine mekire oboase municipal chief executive officer ya maame oniminyamfo eye 40 apia kani echirem say in fact ade ba konso a ekoso oboase ne potemu eye ba sibra ene emai age ade ansa na wonom ekwagina nyina kwan ho entade ntie se tototo memma sintidia ene o an senior mehu wache pao na nsa se menu hia ya chakra so onim ne da ene on nsa na mablantie ze po ne nam ne komu saa unim ye kakra betua bia ise onse nansene mo mayede mam kakra na agya menye mu ma na je se best bia na ekoso oboase mensene mu pam enti o kirem se asama na tenase atwe ho ye bedi bro yan wa mmode afa nyehye pa nwa akwa mu a sade ma no besi o magedem oboase no wa hwe mbeto mema no bebre na sintudia ebe ha twen ni senti ode nyehye pa begu akwam na nse pom kwache bebre na kogira mra no dodo na so gusu ekoso nti ode nyehye pa begu akwam a kire wono matu mofo so man tie dia oba kwan bi obefa so bacheche wono se be beboa na ba sibira hodo ekoso oboase no eso etumi atefise ne HIV AIDS kodi awuya dia no atretre pa ewo manyi ye go ba sibira ekoso na enye assembly enye oboase nko a ye fa ne sa abaye issue ama Ghana enti no se ye hwa especially with the mining town akoye how ne ahomete bebre yetu anamo as musek chairman no yetu anamo yetu anamo edikan tu anamo etoso yenu the next thing is say na me can say bia the assembly ye be say from time say equity time say ewu say we your ba na wona mabonten eno so no ba no ba no na mabonten ye be go dressing in how be say ye wo afa ye hu a ye be so am say no the last year ye ba be ye ansa na ye dibronya na che no ye tu sa na mo no ye hu de be kwa kosi a na afi ye to aso say ye betu ase say ye ntu ase no enhyehyaya ye de ba we no ye na yankopon adoma ye successful na che say na de tu ase e wo because me akasa mapam bi afri ba bia ye kire me say bi wo mapam bi yakwa kwachi bi ntimi ye guso a ye hwe aye ntimi every system enkosi December ending anamontu a municipal ye betu no ene no be kire say ye tu ase ana say ye tu ase aka no ye betina ase na ya du na ya find another planner ye be ya ase betu ekuru na kra eni ya woti ye ayaban anamsine edema de hia wonom ego oboase ne den ede oniminyamfo for self appear kene ena wote ne kanamane boyi yamane boni Barbara Kranten ene defre asante mantemu ebesom yen Yentua kase bone so na aprem dohene eye nana agya kwame na otoso eye dunan
edi adesre de akwa matememfo mo wa ya prando so mo mmomodian no mo hwe se nkabom ebetimi akoso wo hono no mabomodian so ahwe se adesua ho sem ebetimi akoso ye no modi ahye eye oba pani bi a wabɔ ne homɔden ye pa wɔ mpɔtam hɔnom anuonyam na kyɛ sɛ ɔmo nso mpɔtam no mpuntuo atimi abɛm na ɔde nsɛm wɔ ɛde to dwa wɔ abere ɔmo yɛ nhyiamudeɛ ɛde ahyɛ yɛ ɔbaa pani anuonyam ana ɔhene ɛbɔ anaba so yɛ bawa pa so abɔ mmɔden ahɛ sɛ yɛ mmabunu ɛwɔ hɔnom nyinaa ɔbɛtumi ahwɛ ama ɔmo nso no ɔma nante ɛwɔ kwan pa so ahwɛ sɛ asomdue nso bɛtumi akɔ so wɔ hɔnom saa nso ana waboa ama ɛyɛ tememfoɔ mo nso mabrabɔ atumi akɔ so yɛ pa ɛwɔ mpɔtam hɔnom na kasa na oche mu sɛ ya ade a waboa na busua san so ana tememfo pie ɔmo wɔ mpɔtam hɔnom ti no ɛho behia pa so mbetimi ahye na nuonyam ye pesan sɛ ɔsɛ ɛfata na we na ɔde tudwa na oche mu sɛ ɛyɛ abusuafo ɔmo wɔ hɔnom san so na mabunu ɛne ɛyɛ akandifo ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ mpɔtam hɔnom na mɔmɔde ahɛ sɛ ɛyɛ basabasayɔ ɛne menteme ho asɛ kɔso wɔ hɔ bia no ɔmbetimi aso ano ɛwɔ asomdwem na ɔmata obi biara akyi sɛ ne ɛbɛyɛ betimi aboa sɛ kɔba so ɔmo yɛ project ahodoɔ ni ɔmo na bɛka ɔmo ho abom na ɔmo atimi ahɛ sɛ ɛyɛ project ne betimi akɔso yie saa nso ana de to awofo anim sɛ ɔmo ɔmɔde ahɛ sɛ ɔmo mma betimi asua adeɛ sɛnea ɛbɛyɛ adaachi bi akwanya bi ba sɛ wɔ sɛ ɔmo nya adwuma bi ɔmo nsa ebetimi aka na pɔtɔm hɔ nso ɔmo nya adehyeɛ ɛne akronkronfoɔ ɛwɔ hɔnom to ɔmo ɔmɔde ahɛ sɛ ɔmo mma ne so no ebetimi asua adeɛ. The letter that I would say is, as a community, we are a family. As the family within the community, we still have families within the same family. So, in whichever way, we should be each other's keeper. We should support each other. We should have a clear conscience, good mind, good intentions, and believe if we go by this, we will have a Pramdo community in a very good name. We shouldn't let disunity divide us. We should all come together. You see, we are growing. We have kids. We train and groom our children. So this is the discipline aspect that we have to learn. Instill discipline into the kids so that even the Bible says, spare the rod and spoil the child. Because if we don't discipline the child, he will grow and become wayward. He wouldn't like the character or the attitude. So that is what the parents here must learn so that we will have a better future for our kids, and then the community will also have a very good name outside the country. You see, Abramdo is a peri-urban area, peri-urban community, and the economic situation or the employment situation here, I would say is very low because we ourselves as the parents, we are not doing much, or as the families, we are not doing much. We need to think about the kids, raise them well, give them quality and good education for them to be able to build upon it and also get the opportunity to enter into the job market. Currently, we have the 2nd Battalion of Infantry here situated in Abramodo. Okay. I don't think we need much. There are companies sprung out around the community, and that is why I was saying the qualification. We need to educate them, give them a better and quality education, so that they can also jump into the world market. Ene ya uti ye eya premdo hine eye nana eja kwame na otoso eye du9 na manibo ye nsem chioni Elvis Kuma Samson ana de besomi ye yanto akase bɔne so ene yenyina mu ɛwɔ nkran pompone matemu na Ghana fo baka ya mele kakra ntemu ni ɛna aka ne first lady edema ɔman Ghana wasom ɔman ɛkyɛ pam mekyerɛ nana Konadu Agyeman Rollins ofiri mu ɛwɔ manyim na Ghana de hye pi na ade ya mami fie ahye mfire saa kwa kyerɛkyerɛ abusua akɔma ɔmo awe kyerɛ nsɛm na ne yɛhwɛ ne mu sɛ de bɛn ɛna na yie ne hyehyɛ na beto dwa wankra bopre mantem na hyehyɛ bɛn na anasa ahoboa bɛn ɛna ɔman ya yɛde kwa kwasie ya mami na ɛnɛ ɛna mpanifo ɛfrɛ nsɛnhwerɛfo nhye mu ɛwɔ nkran bopre mantem na ɔhene ba akwasi abayie ɔyɛ asantehene otumfo sɛ tutu a ɔtɔso mienu ɔyɛ akɔfrahene ɛdema no na ɔde nsɛm atodwa ɛkyerɛ mu sɛ ya maame nana Agyeman Konadu Rollins na yɛ nhyehyɛeɛ no bibia da din ɛba so ɛwɔ nkran pompone mantem efiada ɛbɛyɛ obubu busuma yɛwɔ mu ne da ɛtɔ so aduonu nwɔtwe ɛmfempi mienu ne aduonu mu ɛwɔ Independence Square
enka premantam anopa no nsia ede kɔ na dwumadi na hyase atuatua pam na wo kyerema event we no eye Ghana fo nyina ye fi sɛ Ghana mampeni John Dramani Mahama agye atum preko pɛsɛ ya maame Nana Kwadwo Agyei Rollins wayen ba bi kwa yi no ye no wo magana de munti obi afa ne ho mehyem bi na wo kyerema yan kancha Ghana fo sɛ enya de abusua anase oman no atwa tade pote anantoma pote bi a yade koye maame Nana Kwadwo Agyei Rollins eye na senti no atade bi a ye tuntum de utumi hye de ba ye na se bi de hia ne santoma tuntum ene t-shirt na wo hye tuntum na watumi de akoye na se bi obi antwa ntoma bia ma obi asa we ne yade ba ye maame eye na se na wo kyerema empanifo etitire na nintire baba dwumadi na se pa Ghana mampani John Dramani Mahama so etua bi na wo kyerema yufo so no bakwaso ewo the Independence Square ho no mam omo wie pe mo pagya mu no akwesi ne kama kopra prachire ma ye maame ye man baabi akwakoda obahome da pem na wo kyerem se yan kan kyere Ghana fo nyina se empanimfo na bedwoku a wonom ehwe ye maame Nana Kwadwo Agyei Rollins na ye ntoto ye nyina so no ba bepie mu anopa tentententem ono ma behwe ma ho ba mbonsem atumi akonkan ade ma Ghana ni bia ye wi no obetimi abebi o kyerem a ye maame Kwadwo Agyei Rollins wa bobra somoman som papa titru ne mafa hudi ene sempa a wode abro magana no ye nyina ye mmomode yankobɔ na yi no enkonkane o kyerem se emofra adantamu empenifo enkokura omanga na manyoko no mpenifo ahodo nyina obi amara bi ne maame Agyei Kwadwo ayi no yampra preche fi se oman ye maame wa bɔ papa mahuma ne no mapi abaso ewo manyim Drafoso hene ene drafoso abusua nyina wantoa Agyei Rollins ene abusua ka ho na mada Ghana fo nyina aseda kese frimra Nana Kwadwo frimu nipa yaba yabejamien enya sepetwa traumatic koka nafo nipa ba abechredo na fi yemfa enhyehyɛ a ya omampani John Dramani Mahama ene abusuafo ya hyehyɛ se di gya Nana Kwankura ya ne se efiada that 28th November 2025 year ena yebeja Nana Kwankura Independence Square nkran Independence Square ebesha sie anopa nsia akopemre bebi yede Nana namu befri mochi ne dia ba abesi ho na yejam asofo bebo ho mpaye na bakosem dumo bedi na sasi so ebeka de o sie ye no state funeral bia no beba so abusuane de ye sre ne se aye ade a abehaye no yede tumatuntum ye brisi kuntunkrin ene tumatuntum bia na yebefra de aye no chese kototuma fro yemnye tuma bia me se tuma we ene ede ye na Kwadwo yi no pe bia ye ne sa anya ne kre wo de brisi kuntunkrin aye na ye no se de obampani aka dada no aye state funeral omani nyina na aye nti ne yakwakoye no Blaster Square no ho de oso gini pe nyina enti obia yenyim we nya de a ye de invitation ko ba bia obia pese wa komam de na kwa wo de brisi kuntunkrin aye na ye no se de obampani aka dada no aye state funeral omani nyina na aye nti ne yakwakoye no Blaster Square no ho de oso gini pe nyina enti obia yenyim we nya de a ye de invitation ko ba bia obia pese wa komam de na Kwadwo Agyei wa ye se kan wa kan nua kan wo fabi enkanka enkola ne nyanka ya na Daroma school a obiebie ye 31st December juma wo ye poimi na mu no wa kan akoma bia no bomodia na bra wa kan akoma bia no bomodia na bra eni a woti ye eye oheneba akwasi abayi a ono no eye oya santehene otumufo osetutu am otaso emienum oye na conference hene ena wote ni na mane boy yamane boni same opoku ene de ebesom yen yantoa kasebone so na MC ede mamampon eye isifu Yakubu ede adesre ede akoto tememfu ani ahohu omowo eye mampon na so momomode ano monkom humbom se na ebe yom betimi abo na mpuntu atimi abo mompotem honom esansa ban ne monde mbombo no eno enkwa entimi mbo na emom so munina atimi kom humbom a eno ebe boa mamudwumedie ni na akoso ententem
na ɔde nsɛm yi de to dwa wɔ abere ɔmo bie ɛyɛ yane ɛwɔ ɛyɛ yonsu a ɛno no ɛka ɛyɛ dwumadi ɔmo di sɛnea ɛbɛyɛ ahonidie ho nsɛm bɛtumi akɔ so yie ana ɔkyerɛ mu sɛ yɛade ampɔtam ho skul mufra ɔmo wɔ hɔnom no ebi anim adeɛ yie papapa na emom nneɛma a ɔmo hia a ɛwɔ sɛ etimi bua na ade kyerɛ ne adesua ho nsɛm timi kɔ so yie ɛde ma wɔm no ɛnya adeɛ a ɔmo wɔ nti na yɛade ɔmo nso ɛbɔ ɔmo ho mmɔden sɛ ɔmo bɛtumi aboɔden nsɛm sei ɛde to dwa. Party chairman, branch executives, Mia Minia Penny, Ano, the presiding member, Honorable Godwin Anto, and Ogusu Assemblyman, Awaha, and I Oka, Oma, the 54, Omo, Mampo Municipal Assembly, you can experience her, Mana, Obama, Now, Nana, Minya, a invitation, you know, set another day to weather from Unqua, a Banasa investor, our Baba, you know, encourage you, I'm a woman, your mom. But when you say and her lordship, I didn't pay for our hand. Near or moving, a bit encourage you, I'm a my mom at a boy on so my. I landed here. And the next time I'm Society John Domani Mahama, and the men so on my penny a email. I'm saying, and you'll be beyond if you come, Nana, free Sabi, cry, and you can say, no, obey the word. Overcall a crowd most of the times. Do you know my Yenino? You class are you free. But one or the other, on the so better who edit of young so, and now if you could feel and now if you need the her ladyship there, and I want fancy, I said to 29 about the PH by the Asia. Oduano, I said that, and I meet a society, John Doman, Mama, and Nemo, and the Mount. Now, make us a Mammy and Manesoa, your Pacific, put you be our partner near Neckerson and Famwa. Empire and say, Mubi, the Ababe, Chief Justice, our Ghana. If you ever the president of the republic, our Ghana. If you ever engineers, our Ghana. If you are lawyers, our Ghana. No more to me, so aqua abluche, no more to have a sister, the shepherd of your soul. Every time what you be, when you know, do what you be, I'm to say from here. Meba, what education of the Bafana to my Bifra. Her ladyship, I'm happy to announce Mampo Municipality, a second cycle institutions. For the first time, I'm a near secondary school, a team of national science and math quiz at Papapodu semi-finals. And near Uti, MC at the Mamampo, a Isifu Yakubu. Nenwechi ana bro mu bia dwuma eye agyanabia na no ewo ye obubobo som ne de toso eye dumienu ewo mfimpimienu ne aduonunum ana ye Dr. Dusai eye Nhyiraba Lady Naomi Amaniampon eye Dusai eye magistrate ewo Kotobabi district court no ewo nkran ebo modin a ehye school fo mpanifo nkran ehwe se school fo ne so emomodin no mo hwe se ba bi omkoye mo hu ye no ehonom ete emomo enkoye honom basabasa sanse osombo modin no mo hwe se ahunidie hu nsem etimi ekoso wo honom na yawe ahodo nyina no yade omatimi asi anokwan. Yeah, yet to say Adamomi and every say, young Penya or your doctor, your friend Dr. George Edusei, American no. Na ya papa, yeah, yet to say Adamomi and every say, young Penya or your doctor, your friend Dr. George Edusei, American no. Na ya papa ne Nana Yonso Hinea. Sabi waka onya ne baby na ntida bia yonso mind da yakoma so enti abrebia se yeba komase a ana se ye brother oba ofri America bagana obesra yonso enti one sra yemu dakono na oba nana yonso hene ho nana oduro boahe the second and one ne call ni school yi school a na me bra no owo yonso ha no oba school ha 1965 to 1968 oba class 1 to class 3 Sa time no na school we omo ni baby omo ja omo nan ye hwem ratinti abepem ne omo sa ba so ombesra school no omo ba ye still a school no eni baby a ye beja ye nan eye toilet enti ha ne pa no ye se baby ene sa dia me de beto me ho so na me nko a magina ho esi toilet ana ejana bia e dia che school no ama nkolai bra one ne classmate bra enfie bebre atwa no ye meya asese omo ho die omo efri na yi ko die omo kosa ebra no bi enu nti na ye sa ejana bia se beboa yonso man obi biara a obeba school wa ha no
oba enam ne nsa no adwuma so sese nkola no sebi ejana ka omo a omo ntura mi ka nkofie ana nkopenwura mu baabi obeba school ho na enche mu ya no aye ne ho ye no otinya sai akosua de na ene ya uti ye lady Naomi Ameni Ampon eduseye ono magistrate ewo Kotobabi district court a ewo nkran ha na manibo ye nsem chuoni Samuel Foyibuaten ana de besom ye ye nyina we so na yakenka madwen kire ne bi emfa nso ye wie pe ye betwapo na yakọ amanfo Enquiries so na piaga de aba na se ene ye wuku adante Ghana fo mo hwem ho ye na wuku ada de ya na ye Ghana na ye wuku ada tuntum pa ene nye wuku ada me wo fa se na ye wuku ada aba de be wuju ho pa sa piaga achima safo na Samuel Enkum de aba na se good evening bro o here live edi free pristia aha na o here free ya mi shira pa so da yes na adwumaden a ye bom na Richmond ohene kudwo de aba na se good evening to you my handsome Sammy B ayafa osi ade ye the one for ka home any my beautiful sika Adjoa Sikapa say in fact the man didn't try at all wanya de nanima gu ase pa be ma na wabọ ne yire deja ahwe ne sa no airtime kram na Docas K e de aba na say we dey very bad be ma we pa nim gu ase ni po wagu mama nyina nim ase wagu ma nim ase o wanya de ba kumpo na Felix Lawson de aba Felix Lawson say what a wicked man ehun be hia pa say ese ye bo modern atwa na ma pa ma no kọ ne widie mu yi pa the anchor o say ade yo the one for kind no ano no ofo ame so nyame nhira wo wa ya de na Janet Ofoluwa o say de aba na o say good evening wafa Sammy B o say ade yo the one o say in fact mo boy dwumade so Ghana pa na mbom ade ya be menya yi pa de nim guasie pa o John Lamte John Lamte we gu Lamte fo ni ma se pam wa nya de ba kumpo ye no ase oba ne nti utumi mpagya onsisa ne ma na wonkwa na boy be ma idea pa na wa ya ma wanti wo down to ayeku wi na comfort mati de aba na ose asem we de ehu o enyenyenyenyenyenyenyenye Kofi Parliament de aba na ose no oba nti no oda so tia wa na ase agide yin kakashi na ni ase ana ada no fiefu apo no ena be ma esibira mo abo asrote awade ehui ye me nua ba mpane nkwa wei eye Kofi Parliament edifri agona bobikuma apa ena ode apa sanso na Esther Fia de aba na o se papa we de ni trim ya di widi ni pam o hwe live edifri kakasu na nka number 1 o se wofa eni adwoa piao we se so me so piao enya mu de ni bia se kutu se bebam na Ofosu James de aba na o se wofa Sammy B aseme dem wera kopo hu se krache no in fact na adwene ho enya papa na adwene ho aka nipa na adwene ya adwuma onye se da comfort mati de aba na o say we de ye awade mu nku asom ena ode afa me wofa ase bai ehu na Barbara Kwanten de aba na o say Sayankopon ye na dom da kro be yo mampani a kade asie no be ma no edikan ohun se wo bro oba sa pe obesaw wo ye be modern ayi wo hwa mu dwuwa ni nyina frim castrated obesaw osa wo wi on fence ho a obebia wunam na wa chechere ubolo ndi atalidua ho na ode pane a wo ho saa wo sebe wo hwa na ho owi a ode aboniki apetepete ho asrasra ho saa sebe ya be ma bi sabi wudi nsem hunu se ya ekene bi wuni sabi nkwase esem saa bi o entimo faase Barbara Kwanten se Ghana man pani mane meye vice president otoso mienu no ba pe be ma bo na yira obedi kan saw osa wo wi a ode amoniki ene pane be wo hwa na ho saa na ode abuniki na asrasra ho sebe ya nsem hunu se wuni wo se asem we de mfa abufu pam na akua mo abo atendi bi aba wonim so ne aba manyo sem na nti onkaka na party headquarters na deleka yete di aba na wasirem so here live e de free nkuraka na wase good evening won so me mo adwemo wo faase na Richard Manu di aba na wase good evening Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa in fact mo ba adwuma de yankopon hyira mo pi odi free gwechire soja line no de buy BBF bibia be ye fine ene ode e de buy na sanso na kabute ayita di aba na so here live e de free Twopoli DLFM in fact you do yankopon hyira mo pa na adwuma de a mo bona kasebo no e de mu live e wo Twopoli yami hyira mo nyina pi diadro no yebu company akoye kini nkopie mu ewo ama foforo so ensemu ne fa akopie mu Nigeria man mu a meka sei nipa bonfo bi akwa akoto ahye
government girls boarding school and in Nigeria Kebbi State ewa ndrada ahomache enam ne senti wanumakum vice principal at the school no asanso achechere emaya mako edununum amunyina wo school no mu afa wonum enumu ebo moden ede niam ahyehye wo manim achichiche maya ne bi do mokọ ewo Nigeria Northwest mensinim na nipa wonfo mutu sa na mwan omu che mo moden ekoye no omo de akode ene etuo ene knife keke ho de mo de koye am omo koto ede hye government girls comprehensive secondary school no so ewo mega town ewo ha mache emla bo no nan pepepe ne nipa bonfo yi etu sa na mwan ekwacheche nipa mako adunum 25 omo ye maya mo school mu na omo san so ekum vice principal no eje ne nkwa edi free ne nsem na nka ne kyerem se wo moden a ebra mu hu say vice principal Hassan Yakubu eye makuku enani abra no mu di aprepene pa moden a eku no je ne nkwa edi free ne nsem na mpenefo kyerem se moden ne aposifo di nkoma moden ama hoba monsem agye de power school se beboa na hoba monsem no emu etima yide we pros spokesperson penipo akasa edema eye Kebbi State aposifo e wona jele mamu eye nephew Abubakar eye Katakoshi ena de nsem we ede beto emontene so na wade mu kyerem se mekese de mpenipa bonfo we abomoden etima sese maye de wo kwese biara wo enhu wonu mu ekiri ekwan kram na wade mu kyerem mekese no eye Boko Haram eye militant kwei abomoden echi nipa mako eye ahamienu eni aduoson 270 omo school for maya ewo mpimpimienu eduna mekire 2014 edem kwese Agyei Sikapa efia manfo ho a asem we nso mpimpimienu ede nunum ebiasi wo Nigeria mamu a emaya mako 25 a wo ko school ewo government girls boarding school ewo Nigeria Kebbi State a nipa bonfo akwakofa wonom enumum wi a yenyina we suna kase bono yemfa na nyina emfansi nansa na yebekọ no nka oba ku bi abanti yentwa ye ho sema ye ba ye de nka bono ebeto aso e de amamo Yenka boba kon apa na yemfa twam tew na momfa ensom ye nti we de besere momma ye mena kakra bi na yemfa kaboi emfa nsom na ehu kohia agya yenyina etu ho anamon na yatumi akwakobo na we yenka bo na asona abusua ewo achem achease ene asona abusua ewo achem kede ede adesere ene yaw ede to o my Ghana nyina nim say one of the kwankron retired DSP Joshua Kofi Enin a oyo posinia wasomo men acha wakwana humje mum na ya papa efiri mu afie mu awofo wo no ewo mfempem dunkron ne aduasa baako ena wo firi mu ewo mfempem mienu ne edununu mu mekire 1931 ebepem 2025 onyamfinhia no ediokron enan 94 years ena wonyaye na ye unhyehyeye enie yakopon ya atoma yam papa retired DSP Joshua Kofi Enin ebusia ede ne beto mpam ewo Methodist Church achim kede ahomache no nan abapa ho semaduasa
na mpanifo de ne beto mpam na jamfo akọ ekwajam no na wɔn mu kyerɛ mi sɛ wɔn wie pa na yie hu hyehyɛ ahodoɔ ne ne sie ni so ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ the Methodist Church akyem kete anɔpa na nwɔtwe ana asafo ba bɛtena ase na Methodist Church no ɛtumi ɛbɛyɛ asɔde na wɔnom agya yɛn papa retired DSP Joshua Kofi Enin kwan na mu kyerɛ mu a na yie kwankwagya som a betwa to okra no so ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ akyem kete Sakola Park emra awia ndɔm baako abɔ ɛkɔpem enumere no nsia mekyerɛ 1 pm ɛkɔpem 6 pm tefo mɔmɔden apagya emu no ɛkɔ akosie no ɛwɔ akyem akyease Methodist emusieye na abusuafo kyerɛ mu sɛ sabe de ade atɔ nani enye ɔnoa ɛna eyie de n'akyi apan so enye ɔnoa so ɛna pam na ye wohwe no ɛyɛ ɛkwagyakwagya ne santi asona busua a wɔnom wɔ akyem akyease ɛne asona busua a wɔnom wɔ akyem kede ɛnam DLFM kasa fidie so ɛto nsra de afra Ghana adɔfoɔ ne agyamfoɔ nyinaa sɛ wɔnom de hye wɔnom ade nyinaa retired DSP Joshua Kofi Enin bɛma wod na pakan abɛpagya no dɛsɛ de ne kɔnse adunti yankopɔ yɛ atoma bosoma yɛ bana ɛtɔ so aduonu nkron 29th September na yɛ ne bɛtɔ dwa yɛn nyina yankwata abusuafo akyi ne yankɔgyam wɔm na deɛ famfia ne mu sei champion tailor Mr. Frank Jelly ne papa ne da for me enti yɛn nyina deɛ mamade yankɔgya abusua yankopɔ yɛ atoma meme na ɛpɛi ne na wɔtwe pɛpɛ ne yankɔsie yɛn papa retired DSP Joshua Kofi Enin ifisɛ yɛ ɔno a enka obeba enka bono esi ye gina we so na dear oman adwuma ka se boy nsa so animre no ya de na nyina ede esi sikapa Kwadwo ya me adoma 29th September ye ni ye kɔ e wa kyem kede ene akyem akyease anako fime boa akyem kede ne ye be yi no akyem kede se obekɔ eduha mehu se ono microphone ne kontokwa pa nti hwani ye ma me asentokwa na ne kona na odin toto eduha obekɔ eduha ye bekɔ nya se duru hɔ a ye kɔ no se de buses na ye kɔ nya baso buses ha na mo ye dom ye dom nya se mo ye dom o ye dom ana why you hu afiri ma na me we no schedules ni ade no I'm not really sure but eduha if you are not really sure dia obetua sika o wa nko no 1000 Ghana na me ne afiba e de akɔbɔ nsa ama wo sikasam nya issue okay mate kra ye pa oni pedua ye mpa osika enti osika des no to betwene no matter what the situation may be ye twuma de achi des achim kede e kopra prechire na chire de ye ne ye kro no enti de left mate for yes remo kofitela de munim de otumi ye anya hwe kra no pony osrimu sa 24/7 owie nso a ade ba kwa ye me des sa sakoso e wodi awadwuma de ni so a wasabu akrobu krakens fi ha ye nyina nim ne modembo ye nkogya na papa na da for me fi so yo no a ko beba wa chensu besu enuane de ye mmoka kofinse nuane beko so afufuo beko wache fried rice ene eyi ba kwen fence and jollof ne ade ohun fufuo nyina de dwa te we de wa nkwa a wolo wala wo mmoka minya ska kora nka minya nkasa kora nka me fa mu free koye me bufu a me fa mu free obi antua ka pre kora endikasebɔ ne ye de semusemufuo ne ye maize me berantwene se mu ede ema yen champion tela ne papa wu a ye kwa na yie meme ne be na wotwe e de ekopie mu e wo Facebook na fisi YouTube kasebɔ no wonya bi ehwe ye DJ Zikibi de dia hye dakam e ye Mr. Samuel akwa echinchim efide ne furu madosum ya nimrei akenka fo me na ye hwene 10 cm esi nkunya beso mu no e dia meje so ye wofa o se ade ye de wa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene Adjoa Agyei Sikapa ye kwehwan na eba the international DJ DJ Afiba papa no the dia hye dakam ye den Richmond in Kansas Mr. Kahon Mr. Kahon Mr. Richmond in Kansas what jani din ni bi akaba akompesa me kai Mr. Bright Richmond in Kansas ba kokora ho bi mu anu na kam eno ne ye de ofori on enti ye mo ne ye Mr. Bright Richmond Ofori and Kansas aka
DJ Afiba, the international DJ. AKA the international DJ Afiba. Ofri powase. So ofri soro ho. Okuapem. Tutu. E wonu ofri nti ofri powase. Obey ene enyomo no. Aba afrafra obefi di pa. Mamu nyina mu ene tia ade hye. Love is everywhere for everyone. Ekunim